Though nnipa nni akwadworɔ sɛdeɛ ɔka no, nnipa no ebi deɛ ebi wɔ hɔ koraa adwuma koraa wɔ hɔ a, menim ebi wɔ hɔ a na adwuma wɔ hɔ, ɛnna adwuma koraa ɔnsɔre koraa nkɔ, ɔyɛ dɛ kɔ adwuma mu, wonya ne dan ka, sika bi sɛ ne dan ka wie nya biribi sɛ ɔnya di wie a, ɔnkɔ adwuma bio kɔpem sɛ bosome no nyɛ dɛ ɛbɛso. Na obi nso wɔ hɔ nso a, ebi wɔ hɔ nso a adwuma no ɔnya bi nyɛ, ɛne sɛ wiase no ankasa ankasa no yɛde tie ne nyame nyame mpaebɔ yɛ a na yɛde nam. Obi wɔ hɔ a ɔkuta, menim nnipa a wɔkuta krataa sɛ wɔmpɛ adwuma ayɛ wɔnya bi nyɛ. Enti sɛ wote baabi sɛ adwuma no hɔ no abu a, nkyerɛ sɛ baabiara na adwuma abuo. Mekasa firi Stockholm, Sweden, na me din de Papa Asiedu. Na nea ɛteɛ ne sɛ, me metu kwan akyɛ, meba aburokyire 77 na mesua. Aburokyire no, yɛkɔ ne tire, ɛnyɛ obiara na sɛbe obetumi anya no fofofo saa, na nsateaa nyinaa nso nyɛ pɛ. Tie, ɛbɛn mfie du ni a Kwaku tu bata. Ɔmfrɛ, ɔmane, yɛnte ne nka. Ɛrekame ayɛ sɛ ɔne fie ayɛ aka. Bɛrima ba, yɛahwe ase ayɛ na. Akwantu a ɛyɛ ama nnipa abɔ asesa. Yɛahwɛ w'anim ara, afei deɛ yɛyɛ apaapa. Wo ho adwendwen nti, mede aduku abɔ me yam. Baabi a wowɔ biara, sesaw nneɛma ntɛm. Ɔdehyeɛ ba. Ɛnnɛ ma menka w'asɛm. Wo nsakyi bɛyɛ ɔda, ɛnte sɛ wo nsa yam. Kwaku tie, anomaa agya ne mma wɔ kuroguo mu. Ɔkɔ akyiri kɔpɛ aduane a ɔbɛsan aba bio. Kae hunu sɛ w'agya busua wɔ fituo mu. Bebree asisi, woante. Bɔ mmɔden na w'ani bɛhwɛ w'akyi. Kwan biara so, hwɛ w'akyi. Adehyeman Ghana baako pɛ yɛwɔ bi wɔ baabi anaa? Daabi oo. Sika mpoano mɛyɛ a, Adehyeman Ghana baako pɛ yɛwɔ bi wɔ baabi anaa? Daabi oo. Ɛne ate dɛn nɛ ata dɛn? Asekyerɛ ne sɛ, Ghanafo a ɛwɔ aburokyire nyinaa de dwumadie bi aba Ghana baako pɛ a yɛde yɛn mbrɛ so Mosisi ato ano. Yɛn botae ne sɛ, suahunu ne nimdeɛ a yɛakosua no wɔ amanɔne no, yɛn Nyankopɔn se, mmra so sɛ yɛde ba yɛn man Ghana mu bɛkyerɛkyerɛ ne nkyirimma so nya ahotɔ. Enti Ghana ma a yɛwɔ amanɔne nyinaa yɛnka yɛn ho mmom ɛ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn daeɛso yi bɛtumi aba mu. Yɛde animdeɛ ne yɛn nyansa atena nkoasom mu akyɛ dodo. Ɔhaw a ɛde afiri ɔman yi mu kɔ amanɔne no, saa haw no ara da so wɔ hɔ a ɛnkɔɔ baabiara. Na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ, yɛn nuanom a yɛfa nsuo so de kɔ amanɔne no, bebree no ara na ɛwere wɔn nkwa sene wɔn a wɔkɔduro. Yɛn Nyankopɔn se, Nkoasom na yɛsom no afei deɛ yɛde rekɔ awieɛ. Mesrɛ mo, ɔman bebrebɛ ayɛ bi ama no ayɛ yie, yɛn nso yɛduru yɛn so. Ɔman Ghana yɛn nso yɛbɛtumi ayɛ ama no ayɛ yie. Ɔman bi te sɛ, Singapore, Malaysia, Indonesia, Korea, China, Dubai, ɛne ɔman ahodoɔ pii ɛkwan wei ara so na ɔnam ama nkyirimma anya ahotɔ. Ne nyinaa ne sɛ, mom yɛn nyinaa nka mmom ɛ, na obi biara nni hɔ a ɔbɛba abɛyɛ ɔman Ghana ama yɛn, agye sɛ yɛne ara ankorankore yɛde dwaato ama Awurade. Seesei Akoa Gospel Hemaa ka kyerɛɛ m'aso sɛ, Ghana manpanin, mo ne mo mpanimfoɔ, ɔman mma nyinaa monsɔre waka Na yɛn nso ɔman yi mu ɛ, ne yɛn Nyankopɔn mfa ahummɔborɔ nhu ɔman yi mmɔbɔ, na ɔma mmɛnya ahotɔ. Berɛ a yɛwɔ hɔ yi, woyi baako a ne boɔ, woka bɔ mu ɔmu dɔ o, Ghana man e, yɛn nyinaa yɛ baako a ne yɛ o. Ghana man mma yɛn nyinaa yɛ baako a ɛna ɛyɛ praeɛ woyi baako a ɛbu woka bɔ mu a ɛmu adehyeman mema mo adwom de maba asɛmpa 94.7 mu sofo kɔkɔ amakɔ akotadwo a ɛnɛ dwumadie mu nim sɛ memere da ɛbɔ nonsia kɔpem nonso a na ɛyɛ bɔgɛs no aburokyerefoɔ yɛso yɛ platform a yɛba a yɛbɛdwendwen ɔman no ho de bia so deɛ meka ne sɛ mɛndwen deɛ ɔman no bɛyɛ ama wo na mmom dwene deɛ ɔbɛyɛ ama ɔman no. Yɛn nyinaa yɛ bi ma ɔman no a, ɔman no bɛkɔ n'anim. Yɛn nyinaa yɛka sɛ yɛtena ase atwɛn ɔman no a, ɔman no ɔnni nan, ɔnni nsa, ɛna ɔtumi anante aba wo aboboa ano abɛyɛ deɛ ɔpɛ ama wo. Ɛwɔ mu sɛ yɛwɔ mpanyinfoɔ so sɛ wɔdeda yɛn ano yɛ sɛ wɔyɛ nneɛma bi so de boa yɛn. Wɔn nso yɛn nyinaa yɛkɔ yɛn nkotodwe anim a yɛmmɔ mpaeɛ mma wɔn na wɔn nso so ntumi nyɛ adwuma a yɛde ama wɔn. Ebi yɛ aborɔ. Ebi deɛ wɔn yɛ aborɔ papapapapapa. Wɔammɛdwene ɔman no ho, wɔbɛdwene ne bɔtɔm. Ɛna ebi nso so ayi wɔn yam sɛ wɔbɛboa ɔman no, nanso ayɛ wobɛsɛ kɔtɔ agodie. Deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ no yie koraa no, ne nua no a ɔte nkyɛn no pɛ sɛ ɔtwe no hwe fam. Ɛno na ama Ghana yɛaka baabi a yɛwɔ yi ara. Na ɛnnɛ, sɛdeɛ mesi kaeɛ no, yɛnsɛe mmerɛ. Yɛbɛkɔ ɛyɛ abrokyiman mu, yɛne yɛn nua bɛɛma Wereko Edward. Last week ne yɛreka asɛm bi ɛfa yɛn nuanom a ɛwɔ amanɔne titiriw ɛyɛ wɔn awaresɛm. Na awaresɛm a ne yɛreka ne nyinaa no ɛkɔsii sɛ yɛn abibiman mu ha abusua gye awareɛ na aban nso so moakɔ na moakɔ akɔtwerɛ mo din wɔ aban mu sɛ mo nso so no moyɛ awarefoɔ anaa mobɛkɔ aban no mu straight sɛ moba abɛgye awareɛ na sɛ ɔkyena bi biribi si a krataa adi adanseɛ. Yɛn nananom nso so no na wɔn wɔ biribi a yɛfrɛ no sɛ fa tumpan wei anaasɛ nsa wei bra bɛdi adanseɛ na abadwafoɔ a wɔwɔ hɔ nyinaa nso ngye bi nnom mfa nni adanseɛ. Nti sɛ biribi si a, abadwafoɔ no nyinaa tumi bɛka sɛ, ɛyɛ nokorɛ, na mewɔ hɔ bi, ɛna Kwaku Amankwaa ne ɔbaa basia wei hyiaeɛ wareeɛ. Ba ɛnam sɛ nnɛ nokorɛ abɔ nnipa bebree nti no, ɛna krataa bɛdi adanseɛ sɛ, ɛno deɛ wo nsa tim so, me nsa tim so. Obiara wɔ ne deɛ a ɔde di adanseɛ. Titiriw ne yɛde ama ɔbaa na kuta sɛ, fa kɔsie, na kyena bi Sɛ bɛrima no kɔware abɛka wo ho a, deɛ nti a kɔdii maa no hɔ no no o. Na ka ɔbaa no nso tumi ware ka bɛrima no ho deɛ a, nka yɛmfa mma ɔbaa no. Na ɛnam sɛ bɛrima ɔtumi ka sɛ metumi ware mmienu, meware mmiɛnsa, me na mede me ho no, enti yɛde ama ɔbaa no na ɛde adanseɛ sɛ ɔne ɔyere panyini, ɔkɔfa foforɔ ba koraa a, ɛmfa wo ho. Nanso yɛkɔdu amanɔne a, yɛn nua mmaa ne yɛn nua mmarima no ma wɔgu hɔnom no, bebree edin nni nkrataa mu sɛ wɔyɛ awarefoɔ. Eti ama yɛn agyapadeɛ bebree akɔdi aborɔfo no hɔ. Na deɛ ti a meka saa ne awerɛhosɛm bɛyɛ sɛ bosome ni ɛne yɛn nua baako twaa n'ani hwɛɛ dan wɔ amanɔne. Ɔne ne yere no wɔ nkwadaa, wɔn awo nkwadaa kama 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 kama, wɔn anyinyini kama. Nanso ɛnam sɛ ɔbaa ne bɛrima no wɔn din nni abɛn mu wɔ aburokyiman mu hɔ nti no, barima no agyapadeɛ nyinaa akɔ akɔdi ɔman no nsam. Ɔbaa no ne ne yere eh, ne ne mma no kaprɛ, wɔn nnya bi. Na ɛkɔ so. Wei yɛ ɔsɛ ah, me ne ne separation na wakɔtena baabi na wati baabi. Ɛdan ka kɛkɛ mu bɛtua nti. Osi mi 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 bɛrima me ne ne nyem yɛ mi nhu no. na wo nko ara wote, na barima no nso so akɔtena baabi anwummerɛ no awia ne ho aba. Wei deɛ maka. Nanso asɛm bɛba na barima no anya agyapadeɛ na ɔba no anya agyapadeɛ. Sɛ ɔbaa no firi mu a, ɛndeɛ a na ɛyɛ kakra sɛ nkwadaa no din wɔ ɔbaa no din mu nti wɔbɛnya agyapadeɛ no. Na mmarima no titiriw yɛ nneɛma ɛrekɔ aborɔfo no nsam dodo. Yɛn nua Werɛko wɔ Holland man mu. Ɔno na kɔdi adanseɛ wɔ saa dwumadie a meyɛ ɛnɛ me no mmienu yɛredi no. Nanso ansa na yɛbɛma Werɛko, yɛma no akwaaba. Agya Werɛko, yɛma akwaaba de woba Asɛmpa 94.7. Okura ma nkwaa megye wo so o. Na apɔ mu te sɛn? Kwaku Nyame adom, yɛ ho ɛyɛ. Yɛda. So ne sɛ asɛm papa ne yɛante ne naawɔtwe yi wɔ Holland. Yoo. Wei deɛ ma mo akɔ aba yi deɛ me mmra studio na me mɛma me nua baa ɔsɔn nɔ papa bi. Mɛhwehwɛ na hwehwɛ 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 ahwehwɛ 3 years ni ɛnɛ deɛ makɔ ɔdan akɔ akɔsɔ ne nsa de no abɛtena studio. Na mewie a mɛsa de no akɔ akɔ gya baabi a mekɔfa ano no. Auntie Becky, Rebecca. Papa. Apom te sɛ. Nyame adom. Bigate. Sehr gut. Mr. Reko maame mehyɛ dɛ kɔhwehwɛ no. Mefa ha na train de nafa ha. Mefa ha na train de nafa ha. Ɛne sɛ mabɛkye ne Ghana he. Maame, Ghana te sɛ. Pacho bɔkɔɔ. Wobaeɛ wahu sɛ mframa no ɛdɛ kama. Alarm ne nya no bio. Dabi dabi dabi. No stress. Akakra wobɛsa akoto mu ɔho. Mini ayi bi a koko ɛsɛ me kɔ. Ɛsɛ ɔkɔrɔ hwɛ koko so no ano no. Yo, ɛne yɛbɛka awaresɛm sɛdeɛ meyɛ intro no ara no. Woyɛ ɔbaa no bi. Ahohiahia a mo maa no mu kɔm. Ɛna yɛn nua bɛrima no nso so ware bi. Ɔno nso ahohiahia a ɔwɔ kɔm. Na mmom yɛma kakum yɛgyene kwaku anum. Ɔno na ɛwɔ hɔ na ɔkɔ kɔ siee yɛn nua no bi. Na deɛ ɛsiiɛ, awerɛhosɛm no, yɛn nyinaa yɛnkyɛ bi. Nkɔmmɔ no ara na yɛahyɛ aseɛ no. Agya Werɛko, yɛsan ba wɔ hɔ wɔ ɛyɛ Holland man mu. Na Kanewu nso ɛrefa no live wɔ Holland man mu. Nti sɛ wo nso wotie a, wobɛtumi akɔ ɛyɛ Kanewu Radio na woatie. Saa nso na yɛ stream no live wɔ Facebook, Asempa 94.7 wɔ Facebook, yɛ stream no live wɔ hɔ. Saa nso na wokɔ Akontadwo Facebook wobɛnya wɔ hɔ nom na woso so de comment aba. Mister Wereko. Yoo Kwaku mɛsan ada wo ase na mama me nua baa nso akɔ aba. Asempa Ɛnkyɛ FM biara na 94.7. awɔ no ɛdi sisi no. Wɔnyɛ prepared. Yeah. Kwaku yɛ nokorɛ ɛmsa yɛ wosi a woma no yɛ no. Rɛko gyina yie na sɛ wosa asɔ afodua bi. Yɛtie o. Papa deɛ ɛkyɛ ne sɛ sɛdeɛ meka sɛ asɛm wei na akɔ ne ba sɛ ɛna ama ayɛ sɛ ɔse yɛka ho asɛm ho nkɔmmɔ ɛne nyinaa ne Bɛyɛ mfeɛ bɛyɛ enum nie no, yɛn nuanom mmaa ne mmarima no, fa sɛ menim koraa wɔ yɛn kura yɛte mu wɔ Rotterdam ha no, nnipa bɛyɛ sɛ enum deɛ wɔn akɔ wɔn kura akyi. Mmaa wom, mmarima wom. Na akɔko deɛ a sesem kakra sɛ, mmerɛ a nnipa no ɛbɛkɔ ne nkura akyi no, na wobɛkɔ mu no ara, yɛn Ghanafoɔ ani so no deɛ, Yɛnim sɛ ɛyɛ Owura Kofi ne ne yere ne ebia Ama a ɛyɛ Ghanafoɔ mmienu. The moment a owuo ba bɛfa baako akɔ no, na wobɛkɔ mu wobɛkɔ mu no, na akɔba sɛ ɔbaa no koraa sɛdeɛ ɔnni kunu wɔ abɛn mu, bɛrima no ɔnni yere wɔ abɛn mu. Sɛ ɛkɔba no saa na onni insurance koraa na na ɛwɔ sɛ ɛneɛ aban no na ɛsɛ osie no. Sɛ aban no kɔ kɔsie wo saa no deɛ a, ɛɛ na ɛho ka no abɛtɔ aban ho. Sɛ ɛba no saa na ibi n'agyapadeɛ koraa no, ne ne nneɛma a ɔwɔ ɛwɔ fie no nyinaa no, na aban de ne nsa ɛto sɛ Ghanafoɔ yɛantu mmirika ankɔ hɔ ankɔsesa a, wɔbɛfa nneɛma no nyinaa. Na deɛ ɛyɛ asete wɔ mu ne sɛ, ebia na meka yi, na nipa yi abɛtena aburokyire abɛyɛ mfeɛ bɛyɛ 30, wayɛ adwuma a nka ebia ɔkɔɔ ne nkra akyi no, ɔwɔ obi wɔ n'akyi, ɔwɔ ne yere bi anaa ne kunu bi a yɛbɛtumi ama no some incentives bi. Ɛsiane sɛ ɔbaa no anaa bɛrima no ɔnni kunu ɔnni yere na akɔyɛ sɛ adamfo no no, adamfo nso so deɛ yɛmfa nka ase. Nti ɛba no saa no a, adwuma a ɔbɛyɛɛyɛ, benefit a ɛwɔ sɛ yɛnya no nyinaa no, na ayɛ Asempa dɛn? Na ayɛ FM kwa. Na ɛno na 94.7. metena ase ara na mese, ah, mmerɛ du sɛ ɛwɔ sɛ yɛka saa asɛm yi sei, sɛ ateetee sɛ obiara nim sɛ wo ne ɔbaa no te anaa ne barima te mfeɛ 30, ebi koraa meka na ne no awo. Wo ne no woeɛ no, ɛsiane sɛ wonwae no wɔ aban mu no nti no, akwadaa no, ɔbaa no din na ɛda akwadaa no so. Wobɛhunu abarimaa a yɛfrɛ no sɛ Anita. So, ɛyɛ adeɛ a ateteɛ. A kyerɛ sɛ, sɛ ɔbaa no, barima no ne no anyɛ agyapadeɛ bi wɔ Ghana a, na sɛ ɛkɔba sɛ ɔbarima no na afiri mu a, ɔbaa no akyerɛ sɛ, ɛsɛ a ɔne ɔbaa no, barima no tena nyinaa no, ayɛ kwa. Na me abɛ bosome nie, na naawɔtwe mmiɛnsa no, wɔgyina sii bi. A kyerɛ sɛ, ne na ɛkaa m'akoma sɛ, ɛwɔ sɛ saa mmere no, asɛm wɔ ɛsɛ yɛde ba abɔnten. Na yɛhwɛ, na yɛka ho asɛm pɛ yie. Ɛsɛ sɛ yɛnyinyi, Kwaku me ne wo kasa, ɛnyɛ mfeɛ 61. Mfe 61 no, na ne ɔbaa nante ara bɛyɛ mfe 30. Wowɔ asetena, ɔbaa no wɔ asetena. Adɛn nti na yɛn mmienu no yɛmfa yɛn nkrataa no yɛnwareɛ? Kɔ yɛawo awie, yɛwo yɛn yɛn mma no koraa no, wɔn wɔn di wɔn di na me me so. Nti adɛn na yɛmfa yɛn nkrataa no yɛnwareɛ na ahotɔ no mma? Ɛsiane sɛ sɛ moyɛ awarefo a, Kwaku, woreyɛ biribiara na akɔ anim a, sunsum wom. Wo ho bu wo paa. Wɔn nso ayɛ responsible. Sɛ ɔbaa ka ho a, te sɛ te sɛ wɔ Holland a yɛwɔ yi, sɛ woyɛ adeɛ na wo yere ka ho a, wɔn bu papapa, wɔn suro koraa. Baako kɔyɛ awɔka no nni a. Ayɛ sɛ nipa no yɛ mfi obi a. Nti Kwaku no yɛ adeɛ a akɔ me so akyɛ. So aka me akyɛ a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ akwantuo no yɛtumi ɛka saa asɛm. Ebia na ɛnyɛ Holland yɛankɔ. Mennim sɛdeɛ ebia sista wɔ hɔ a ɔwɔ Germany. Mennim sɛdeɛ Germany deɛ no teɛ. Ebi koraa na ɛyɛ the same. Ebia na Belgium the same. So nti ɛyɛ adeɛ a ɛha. Ɛno ne adeɛ a ɛda m'akoma so nkurɔfoɔ mpɛ sɛ yɛne yɛ yɛ ɛfo no. Yo, eh, Agya Werɛko na ɛte ne nka no, ɔno na ɛyɛ Kanawu Radio ɛyɛ CEO na yɛ papa yɛ wakasa wakasa. Ate Becky, Papa. wei deɛ wasom a, eh, woyɛ ɔbaa no bi na wo ne wo kunu moabɔ bra Moatumi atena bɛyɛ 30 years moawɔ mo mma. Ɛnam kakra a mobɛtua nti mo se yɛ separate nti no ɔntra ne baabi mete me baabi obi ɛbɔ ne bra. Na agyapadeɛ kakraka se ɛdan ne sika ne insurance biribiara na yɛse yafa. Anka saa ade no bɛtumi abɛyɛ wo ɔbaa no wo ne nkoraa no dea. Wote yɛ deɛn na aka wakoma? Abɔ opusa. Ɛden. Ɛden. Mɛfa saa akwannya yi so atie akyia atiefoɔ ne wɔn tie nyinaa. Ɛmmɔbɔ, ɛmmɔbɔ papaapa. Na wei deɛ sɛ nka yɛhu deɛ ɛwɔ akyire a, because sɛdeɛ wosi ka no no anaa yɛ papa ɛka no no, sɛ ɛdan wom, agyapadeɛ kɛseɛ sɛ ɛwɔ mu a, na ɛdɛn na na ɛsi kwan nti a wantumi ne ne yere anware wɔ nkrataa so? Wobɛhwehwɛ mu no, na ɛyɛ nsɛm bebree. Mintumi nhu sɛ ebia na bi koraa ɔne buroni na ɛwɔ hɔ, ɛna ɔne buroni no gyae awareɛ no, ɛɛ nneɛma no yɛ ne dea, ba mennim deɛ nti a ɛɛ wantumi amfa anware ne yere na ankɔ ne mma ne ne yere hɔ. Mintumi nhu sɛ buroni no nso no na ɛyɛ agyapadeɛ a ɛyɛ abusua dea nti no ɔwuiɛ no anaasɛ ɔnni hɔ no na aba bɛtɔ yɛn nua barima no nan so no, na ebia abusuafoɔ retwetwetwetwe kakra nti no ɔntumi mpofiri mu hɔ ara mfa nware ɔno ara ne yere anaa biribi saa. Sɛ nka yɛhu nneɛma bi wɔ akyire a anaasɛ yɛhu deɛ nti a ɛbaa no saa a. Yeah, yɛntumi nhu ɔno ne deɛ no a, ɛdeɛn na wo asɛ ɔbaa Mo nso moatena aburokyire, yɛn nua yi ɔbɛka, ɛno bɛ paa na ɛma mo tumi ka sɛ, ɛɛ, me, me ne me kunu no, yɛnte yɛn krataa no mu, na wei mfa ne deɛ, wei mfa ne deɛ. Afa, afei na yɛrehunu sɛ saa ntetemu no, yɛ, ɛredi yɛn nya. Ɛdeɛn na ɛkɔfa saa ade no ba sɛ, me a mentumi mfa me krataa no nware wo, wo nso fa wo deɛ nenam baabi? Ɛna Ɛdeɛn na meka ɛkɔfa ba? sɛ. Aha, yɛbisa sɛ, in a general aspect, wohwɛ a, deɛn na ɛtaa kɔfa ba sɛ. Ɛyɛ Ɛyɛ sɛ ɛgyina nneɛma ahodoɔ bebree so. Bɔ bɛyɛ mmienu mmiɛnsa bi ma yɛn. Okay. Ebia na barima no anaa ɔbaa no ne barima no tena bɔ mu a, na ebia sikasɛm no nkɔ yie. Ebia adwuma a barima no yɛ no, ɛnyɛ adwuma a ɛbɛtumi atua dan ka atu hwɛ nkwadaa no ne adeɛ ne ayi. Ebi nneɛma bi wɔ hɔ a yɛka sɛ ɛyɛ free deɛ nso ɛnyɛ free saa. Ebi wɔ hɔ no a sɛ wɔn te bɔ mu a ɛdan a ɛsɛ sɛ wɔn nya no wɔn nnya saa dan no. Nti na ɔhwɛ saa nneɛma wei nyinaa ho a na oh ɛndeɛ ɛɛ mentena ha na wo nso tena ha sɛdeɛ aban bɛhwɛ ɔbaa no ne nkwadaa no complete sɛ fully na wɔn bɛ save kakra ɛwɔ baabi. But sɛdeɛ yɛaba yi deɛ na ɛsɛ sɛ ɛmmoa yɛn mhm. anaa wei ne deɛ na antumi ansi yie anaa ankɔ yie nti ɛm sɛ ɛdu mmerɛ a ɛsɛ sɛ yɛdwendwen saa nneɛma wei ho sɛ ɛnɛ ebia yɛfu nti anaa yɛdwen sika kakra bɛba yɛbɔtɔm nti no mhm. na ebi koraa na Problem biaa nni hɔ. Problem bi nso wɔ hɔ a, na ebia na nkratasɛm bi nsiiɛ. Sɛnea awaregyaeɛ koraa na aba wo ne ɔbarima no ntam deɛ, woahu sɛ woagyae awareɛ. Ɛndeɛ magyae. Woagyae awareɛ, nti ɛno no wobɛtumi akɔ wo claims koraa wɔ baabi. Saa. But wei deɛ, ebia awaregyaeɛ no mmaa, gyɛɛ sɛ obiara de ne krataa te baabi. Ghana na yɛaware, yɛbaa kurom ha deɛ obiara bɛnya ne nkrataa, nti yɛde nam mu saa. Sesei a mo lose mo agyapadeɛ rema aborɔfo no, sɛdeɛ yɛka yi, obi wɔ hɔ koraa no a, Na agyapadeɛ yi a yɛka yi, one cedi koraa no, sɛ ka bi a bosome biara koraa no, insurance bɛbrɛ wo 150 koraa, wobɛtumi abɛtena Ghana, wobɛtumi anya saa sika no. Susu ne nyinaa hwere wo. Wo so nkora gu so wɔ hɔ no sesei, deɛ na wobɛyɛ? Woyɛ ɔbaa nti na ma mebisa wo bɔɔ. Ae, te sɛ ɛha adwene. Me mete hɔ yi, mewɔ mekuta nson, mekuta nkwadaa seven. W'anim nkyerɛ. Ei! Enti no sɛ me nkwadaa yi na sɛ me kun wu gya me a, ɔno akora ma no nwu. Because owu a ɛbɛyɛ den paa. Na me ne no ɛmfaa yɛn nkrataa mmɔɔ mu a, sɛ wɔyɛ adwuma ten years, wɔyɛ adwuma 20 years, 30 years a, na sɛ yɛte bom sɛ ɔwarefoɔ, awarefoɔ a, sɛ owu a na ɔka baabi a, wobɛhu sɛ aban de ne pension pay, mɛka no saa, pension pay no ɛbɛtua ama me ne nkwadaa no. Na kyerɛ sɛ ama yɛn sikasɛm no nso agyina yie. Na sɛ yɛnte mmɔ mu a, Asempa FM Ɛmma no saa. Ɛno ne sɛ aban 94.7. bɛfa biribiara. Ɛtɔ da bi a, sɛ wɔkuta barima no din da nkwadaa no so a, ɛtumi ba saa. Obi wɔ hɔ a na na ɔne ne yere no nware mbɔɔ mu yɛ, but nkwadaa no deɛ ne din da no so. Nti no sɛ ɔno din da nkwadaa no so a, nkwadaa no wɔ kakra kakra a wɔbɛtumi agye. Na sɛ ɛyɛ koraa koraa na sɛ wopɛ sɛ wogye sika nyinaa fi aban hɔ deɛ a, ɛnde ɛhɔ no ne asɛm no. Wahu? Ne nyinaa yɛ sikasɛm. Sɛ ɛno na ɛyɛ a na ɛde kɔ kurom no ba te sɛ child benefit no nyinaa na mmarima no mu ko ho. Enti saa deɛ a ɛna saa child benefit no nti na kɔ kurom na me nso metra me baabi. Nti sɛ barima no kɔyɛ agyapadeɛ biara ne ɛyi na sɛ edin no nkyerɛ sɛ wo kunu no no a, na kyerɛ sɛ wo na woalusu. Nti yɛ sɛ maa na sɛ mobrɛ mo ho ase. Dabi nyɛ mmaa no asɛm o. Dabi o, sɛ sɛ wo na woka o, ɛna ma yisu saa side no. Child benefit no nti, bɛrima no bɛkɔ. Afei awaregyaeɛ aba, ɔne ne yere ne wo bio. Wakɔtena ne baabi, wo nso akɔtena wo baabi. Wode wo krataa na, wo nso krataa na. But deɛ ɛmɛ deɛ ne sɛ bia na ne din da nkoraa no so. But bebree wɔ hɔ sɛ wɔn din nna nkoraa no so because of sɛdeɛ yɛreka yi, yɛntumi nkɔ details. Mister Rɛko pɛ sɛ ɔka biribi. Rɛko. Agya Rɛko. Hello, Mister Rɛko. Wowɔ biribi ka a, ebia na. Ade no akɔ akɔyɛ sɛ ayɛ a ɛmfi mmaa no nko ara o, ɛnka sɛ dabi. Oh, me meka one side wei no. Okay, woyɛ bɛrima nti. Meka child benefit side no. Okay, mate ase. Ɛnam sɛ saa Kindergeld anaa child benefit no, ɛne ne sɛ ebi wɔ hɔ na na bɛrima no na ɛpɛ sɛ agye. Ɔno na ɛde asɛm no ba no. Ɛna ɛde ntɔkwa no ba. Ɛna ɛde ntɔkwa no ba no. Bɛrima no a wabi a fa no sɛ woyɛ bɛrima wo na wɔ hɔ wakɔfa wo yere afi Ghana aba. Wɔn kɔ yɛ mo awo nkwadaa mmienu mmiɛnsa sika ɛba. Ɔmbɔ sika no ho koraa ayi kakra koraa nkyerɛ ɔbaa no sɛ menya sika sei. Na ɔno gye gu ne bɔtɔ mu na ɔgye gu ne bɔtɔ mu yɛ akakabi nsɛm ne nneɛma nneɛma nneɛma. Nti sɛ ne yere no nso hu ekurom kakra na sɛ ɔhu nneɛma bi ani so na ɔsɛ ah na sika no koraa ɛnyɛ Bɛɛma no na ɛsɛ sɛ wode ma no o, na ɛyɛ ɔbaa no deɛ a, ɔsɛ neɛ fa fa m'accounts mu. Ɛnyɛ saa sei ne sei. Na afei ɔde wo fa mmara kwan so. Na mmom ɔbaa no na ɛhwɛ akwadaa no nti ɛyɛ ɔbaa no na ɛsɛ ne nsa sɔ sika no mu na ɔde hwɛ fie. Ɛyɛ sɛ sika no ɔde hwɛ efie anaa ɔde hwɛ akwadaa no. Right. Na ɛdeɛ paa bio na wofiri sɛ ɛsan akɔfa obiara de ne krataa ɛretra ne baabi na akɔfa saa nsɛm yi bi ba because sesei no yɛnim bebree na alusu wɔn agyapadeɛ wɔ hɔ bɛrima no afiri mu menim bebree nso sɛ wɔn wɔ Ghana ha sei wɔn mma wɔ Ghana ha ɛnam sɛ nkrataa no ankɔva nkoraa no wɔ ha nti agyapadeɛ no aka hɔ ba papa no nso bɛkyerɛ sɛ mewɔ agyapadeɛ wɔ abrokyire ɔde pictures abɛkyerɛ me fie ni me me document ni but mo din nni ne paper so wɔ hɔ saa nsɛm nso wobɛka ne sɛn? Mɛka sɛ, ɛndeɛ, sɛ ɔbaa no na mpo wode no wɔ asɛm na montumi nware wɔ nkrataa so a, nkwadaa no deɛ, bɔ mmɔden ara na fa wɔn din to wo nneɛma sɛdeɛ ɛbɛyɛ nkwadaa no bɛnya bi. Ba ɔno koraa nkwadaa no, wonya kakraa bi, ɛyɛ ɛm sɛ 10 percent, 15% pɛ. Ɔsɛ no koraa yɛ sɛ ɛbɛbɔ wo koraa deɛ, ɛbɛbɔ wo koraa deɛ na wanya 10% bi wɔ hɔ. Because ɔbaa no deɛ, ɔbɛnya 60%. Ɔbaa no bɛnya te sɛ wei meka pension no koraa ɔbɛnya 60%. Na ɛyɛ dan deɛ a, ɛnna ɛyɛ ɔbaa no ne nkwadaa no dea. Ɛnna ɛba ɔbaa ne nkwadaa no dea. Badan no bebree na agyegye afiri ɛyɛ Ghanafoɔ nsam wɔ hɔ because of saa marriage a yɛreka yi. Bebree because krataa so no mo nni abɛn mu sɛ moyɛ awarefoɔ, monam sɛ nua bi na monam kurom hɔ. But Ghana ha deɛ Moyɛ awarefoɔ. Moyɛ awarefoɔ. Agya agye nsa, me nso papa de nsa no aba ama wo papa agye. Me ne wo nyinaa na yɛaware wɔ ha. Merekɔduru hɔ deɛ a, ahɔ aban no deɛ, wɔnnim sɛ me ne wo mmienu yɛ awarefoɔ. Dabi, na meka sɛ. Adɛn nti na ɛma no ba saa papa? Papa, ɛna meka sɛ, ɛndeɛ na ɛkyerɛ sɛ biribi wɔ mu. Yeah, biribi a ɛwɔ mu na yɛpɛ sɛ yɛhu na yɛmfa ntu yɛn ho fo. Na biribi a Though ɛwɔ yɛn mu. maamenom te ha, obi bɛtumi aka sɛ yɛn nua bɛyɛ a wakɔ adwaa mu seesei, n'abusuafoɔ nte aseɛ. So ate aseɛ? Wɔn nte aseɛ. Yɛte ha, yɛnim sɛ yɛ, yɛwɔ agyapadeɛ wɔ aburokyire, yɛn ba no akɔtɔ dan, wayɛ sei. Sesei koraa deɛ, Ghana koraa, mɛtumi aka sɛ bebree kookoofoɔ no gu aburokyire, kyerɛ sɛ ne mma ne ne, ne nananom nyinaa akɔdi hɔ. Na sɛ ɔbɛte biribi sɛ saa agyapadeɛ no nyinaa koraa no, yɛntumi fa bi mma efie a, na yɛka ne sɛn? Ɛno na meka sɛ, Paapa, ɛɛ, menhyiaa bi sɛ obi wɔ ɛdan, yɛka sɛ dan, obi wɔ hɔ nso a, Ɔwɔ dan no, ehu sɛ dan wei ne dea. Ɔno na ɔte mu, watɔ ne adeɛ, nso koraa ɔntua nwie. Yeah, sɛ ɛyɛ mortgage, but ɛwɔ ne din mu. Nti ɛba sɛ ɔfiri mu koraa no a, still yɛbɛtumi aka sɛ ne mma no ntoa so, anaa ne yere no ntoa so. But sesei de, wahwere ne mma ne ne yere nyinaa. Ne kyerɛ sɛ, nti no, ɔno na meka sɛ, mennim deɛ nti a, there should be a cause. Ɛsɛ biribi wɔ hɔ a Mo na mowɔ hɔ o, mo na mowɔ hɔ, monka, monka ne yɛntie bi. Ɛnkɔ yie. Ne nyinaa yɛ aboa sika yi ara. Aboa sika yi ara. Aboa sika yi ara. Wotwe twe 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 yɛ aboa sika yi ara. Ma mentie. Bisa Rɛko. Agya Rɛko. Hey, and, and last week ayi asa aba bio anaa? Uh, production monhwɛ na monhwɛ sɛ rɛko dɛ wɔ ahoma no so oni so a monhwɛ sɛ atrip ano ma ma sa de n'aba. Yɛntie deɛ yɛn nuanom bi aba Facebook okay. a wɔn ka ɛɛ ɛnyɛ easy o. Ɛɛ uh, production bɛ ɛbɛfrɛ rɛko ebio na n'ahoma no atrip okay. nti wɔn bɛsa afrɛ no wɔn bɛsa afrɛ no. Menhwɛ yɛn nua baa Piesie Poma ne eyi Thomas Doche ɔse I'm watching you live from US fantastic show uh, very educative keep it up God bless you Akonta eh, mema wo oh twi no mentumi nka hɔ deɛ no yie David Ali ɔse Akonta don't even go far some businessmen in Ghana secretly open bank account without involving their spouses yes Ebi nso no no. Ebi no no. Paapa nipa korɔ nyame nhyira no. Moayere mo ho na moka aburokyirefoɔ deɛ. Oh, ɛna ɔkɛn wɔ sɛ ebi firi ha koraa de akɔ sika no akɔto hɔ. Eti sika no koraa kɔka. Saa na ɛteɛ. Enti no monsesa mo suban. Nti nokorɛ no anni yɛsɛ nokorɛ asampa. Monsesa mo suban. Yɛ mmienu nyinaa. Sɛ ayi moangya huhuhu no akyekyerekyere ne mma. Ɛyɛ mmaa ne mmarima no anaasɛ mmarima nko a? Kyerɛ sɛ dabi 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 mmarima no titiriw. Mmaa no deɛ monka ho. Oh yɛka ho kakraa bi. Nti deɛ ɔɔka yi so wate? Mate paa. Bank accounts koraa motumi bie monka nkyerɛ obi na moawu na sika no aka. Saa na ɛteɛ. Oh Ɛnyɛ. David Ali waka asɛm. Ɛna Nana Kanta Kantaba ɔse oh watching you live from Tepa oh eh mebɛtwam kɔ kukuom next time metwam a merehwɛ wo. PSC Pɔmɔ ɔse marrying illegal illegally abroad is beneficially in Italy where I live because they help married couples more than single parents but it's not like that in Germany, Holland, Belgium, France I know because um, I've been there before I think sɛ Italy ɛboa wɔn wɔ hɔ wɔn a wɔn aware wɔn aware ne sɛ saa so na Germany soso saa anaa dabi Germany no Wɔn wɔn boa ɛyi maame no nko ara ne nkɔlaa no ɛsen bɛɛma no bɛɛma wɔ hɔ pɛ yɛ bɛ fɔ so kɔyɛ adwuma kɔyɛ adwuma ebi nso ana bɛɛma yɛ akwadworɔ wɔn pɛ sɛ ɔyɛ adwuma anaa bibi saa nti na kyerɛ sɛ bebree most koraa bebree ɛyɛ akwadwofoɔ nti wɔn pɛ sɛ ɔbɛyɛ adwuma no na ɔno ate ne ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ aban bɛhwɛ maame no ne nkɔlaa no ɔno na ɛde saa asɛm no ba no. Wow Another ɛyi nso so sɛ separation no kyerɛ sɛ obi wɔ hɔ ɔpɛ sɛ ɔde bɛware ne nua koraa wɔ ha na ɔde no kɔ nti no ɔnfa nware ne Ɛyɛ me yere dɛ no. sɛ yɛnka borɔfo no yɛka twi. Ɛɛ yɛka Saa twi. nsɛm wei no Ɛhɛn ɛɛ oh dabi sɛ eti ɛyɛ saa no a na ne werɛ fi ne ho sɛ ɛkyerɛ bi no ne mma no ɛhɛn wɔn ho sɛ bia ɔne ne yere na edi nkɔmɔ ɛna wɔn kɔ yɛɛyɛ eti esi sɛsi a na na ɛsɛ saa no koraa no sɛ ne nua baa no bɛfa. Mɛs nti ɛba abusua no mu ara sɛ ne nua bɛ ba ebi esisi mahu bi pɛn ba ne nua baa no yɛ nipa bɔnesɛm ɛma ɔfaa no ɔno nso kɔfaa kunu foforɔ anaa ɔno nso wɔ mpena sɛ ade no deɛ ɛyɛ anisoɔ ɛyɛ nkrataasɛm ɛhɛn ɛna ɔde yɛ saa no nti ampampa nso ɔno nso kun wɔ hɔ nti ɛba ne saa ah na kwadwo ɛɛ adwoa adɛn wasɛe gye gye bra na yɛ yɛmfa nyɛ yi nti na maame no ɛne ɛyi nkɔlaa no ayɛ mmɔbɔ ne ne nyinaa aba abɛdi ne nkyɛn nti ɛhɔ no Yɛbɛsrɛ tu fo sɛ, sɛ wode nipa saa ne wo nua bi bɛwura mu pɛ na wowie pɛ, te wo nsa fi ho ntɛntɛntɛm kɔfa wo mma ne wo yere. Right. Na san kɔfa w'adeɛ, Sa, san kɔfa sa. yɛn nkyi. Dabi, dabi, Na dabi, sɛ dabi. awareɛ gu koraa na akɔsɔ no a, ɛna ɛsɔ yie. Baabi te sɛ Germany deɛ, hɛ, wobɛtumi agu ne du, aware ne du, obiara nni ɔnni Na asɛm. Ghana ha koraa wobɛtumi agyaa ne du, aware ne du, du. ɛno ano no. Saa Awareɛ yɛ awareɛ. Saa, Ɛɛ, nteaseɛ na ɛyɛ saa adwuma. na ɛteɛ. Okay, yɛnhwɛ William uh, Sunday ɛntwerɛ sɛ, "Sometimes why married people fight for prosperity?" Okay. Ebinom nso deɛ, sɛdeɛ wɔka yi a, sikasɛm yi a, Kofi Twum Barima, ɔno nso 45 years in aburokyire, ne tiri ho nyinaa white, but ɔyɛ me mentor ɛwɔ program yi so. Ɔno deɛ, ɔka sɛ ɔka n'asɛm a ɛhɛn, but one thing is sɛ ɔno no deɛ ɔtumi gyina pintin, single parent, bɛrima ɔtumi hwɛ nkwaraa mmiɛnsa. Papapa. Ɔyɛ adeɛ papapapa, Kofi Twum Barima. Nyame ɛno nhyira. No ɛna Bio Gifty ɛna Emmanuel J ne bebree ɛna wɔn nyinaa ɛhwɛ no live ɛwɔ fidie yi so. Dwumadie esi ɛyɛ Ghanaian German Center for Jobs, Migration and Reintegration for naa so sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛn, wokɔsua nsano adwuma bi, wawie school sese yɛ yɛbie school yi a, yɛhwɛ prospectus ne results ne yɛyi ebia na adeɛ wodeɛ koraa deɛ wantumi antwa koraa no a, na pɛ sɛ osua nsano adwuma a, wokɔ ɔmo hɔ a, ɔmo bɛtumi aboa wo na wohu deɛ sɛ wosua no a, ɔmo aboa wo. De biara meka, ɔmo mma sika o. Bebree adwene ayɛ ɔmo sɛ wokɔ hɔ nom a, ɔmo bɛma wo sika. Daabi, ɔmo training wo na ɔyɛ wie a, akadeɛ no a wode bɛyɛ wɔ adwuma no, sɛ paano na akɔsua ato a, ɔmo bɛboa ama wanya wo phone no na wanya wo baking ɛyi utensils no ne ɛyi no, na kyɛ sɛ wode ahyɛ w'abrabɔ ase. Sɛ fitting a, wo tools a wode bɛyɛ fitting shop no na ɔmo de ama wo na wode ahyɛ ase. Carpentry a, wo tools na ɔmo de ama wo. Kyɛ sɛ all is tools, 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 sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wode bɛbɔ wo bra. Na sika deɛ, ɔmo fa ma mo. Ebio nso so no, akwantuo na wopɛ sɛ wotu a, wokɔ ɔmo a, ɔmo bɛ advice wo sɛ ebi a baabi a wopɛ sɛ wokɔ no ɛmmoa wo. Nkrataa ekuta wo no, ebi a nyɛ nkrataa ebetumi aboa koraa ma woanya visa no, na pɛ baabi tena na resua w'adeɛ. Ebi wɔ hɔ nso a, school no a wopɛ sɛ wokɔ ɛwɔ amanɔne a, school korɔ no a wokɔ no, course bɛn na wokɔyɛ saa ɛyɛ school no koraa na ebi a ɔmo nyɛ bi, but wokɔtua ho sika ama school no koraa no, bɛkɔ visa ɛyɛ session no ne yɛmfa ma wo na sika akɔhyɛ mu. Nti wɔn nyinaa advice mo saa nneɛma no nyinaa ho. Na titiri mo a mo amanɔne na mopɛ sɛ moba fie ɛbɛyɛ adwuma wɔ ha sei no soso no, sɛ woba na wobɛtena te sɛ sister wabɛn sɛ wopɛ sɛ woyɛ adwuma na sɛ ɛyi ɛfrɛ ne sɛ LL foɔ timber ɛyifoɔ yi fa wo na ɔyɛ secretary wɔ hɔnom ne ɛyi a, wohwɛ pay na wogye wɔ Germany no ne ɛyi a, wokɔ kɔ register sɛ woba Ghana bɛyɛ adwuma no, ɔmo sɛ ampa woanya adwuma no, ɔbɛma top up ne nyinaa no. Ɔmo office wokɔ a, ɔmo no bɛdi nkita ho. Nti mo a mowɔ hɔ no a mofiri sɛ adwuma no ayɛ den, montumi nyɛ, yɛmpɛ sɛ mobɛ fie no, mobɛ fie no a, mokɔ hɔ nom a, ɔmo bɛboa mo moanya adwuma. Na sɛ adwuma no nsa ka na sɛ sika no koraa ne so a, ɔmo bɛtumi ahwɛ na ebi a top up bi koraa na aban no de asɔ wo so, because German aban no pɛ sɛ Ghanafoɔ esua nsano adwuma na ɔmo bɛboa ɔmo kuro. Ɛno nti na ɔmo abɛsɔ ɛyɛ dwumadi a ɛyɛ aburokyire nkɔmɔ yi asene. Na ɔmo yɛ ɔmo wɔ number 30 Independence Avenue, ɛyɛ Nkran ha sei. Wobɛtumi na wakɔ ɔmo office, ɛyɛ Nat Height ɛhɔ ɛna ɔmo wɔ, ADB opposite hɔ nom a. Sɛ wofiri Ghana Immigration Service ɛkɔ Accra mfimfini mu hɔ no a, Ridge hɔ, ɛhɔ na ɔmo wɔ. Yɛnye aboafoɔ kratoɔ no yɛba a, na kyɛ sɛ yɛde de aka no nyinaa aba abɛhyehyɛ so. Sisa, na wɔ biribi ka fa baabi a na ɛyi no, sikasɛm no, bank no ka ne yie, ɔmo a ɔmo de sika no sie ɛkɔ biebie ka account no, yɛ ka biribi kyerɛ me. Ɛɛ, nokorɛ sɛ ɛtɔ da bi a, ɛyɛ a na ɛha adwen kakra. Mentumi nhu deɛ nti a ɛyɛ saa. Sɛ abusuafoɔ a ɛwɔ fie nso ɛka ho a, yɛbɛsrɛ sɛ ɔmo ɛbɛgyae saa nneɛma no na ɛmboa yɛn mmarima a ɛde sika ne agyapadeɛ sie yɛ yerenom, yɛ yerenom a ɛde sika nansa kora mpo deɛ a, na bɛka sɛ sika no wɔ mmaa ne side kakra. Mmaa no adwuma a yɛ a wɔnyɛ aprapra ne ade no, cash ne hyɛ hɔ na ɔbɛyi ama ne kunu no. Menim maame bi a meka asɛm yi, wotie me? Metie wo paa. Ɛne sɛ maame bi, ɔne ne kunu wɔ hɔ na ne kunu adwuma ɛsɛe. Na ne kunu adwuma sɛeɛ no, na ɔno deɛ ɔyɛ efie adwuma no, nti no tɛm biara ɛwɔ hɔ. Biribi wɔ hɔ. Na ɔmo te aborosan no soro, ɔmo sɛ second floor. Na nsa na ɔbɛfi adwuma a ɔbɛfo akɔ hɔ no, na wɔkɔ keller ɛhanom sɛ ɛmfrɛ no cellar, na ɔkɔ keller na ɔde sika no akɔhyɛ fridge bi a asɛe na esi ɛhɔ no, na ɔde sika no ahyɛ hɔ. Na nipa yi, ɛda biara ɔde sika ɛhyɛ hɔ, ɔde sika ɛhyɛ hɔ, ɔde sika ɛhyɛ hɔ. Ne kun bisa na ɔsi mi ni sika, ne kun bisa na ɔsi mi ni sika. Nti ɛda ko ne kun te fie a, na sperm anaa yɛka ne sɛ bɔɔlafoɔ ɛbaeɛ, ɛna ne kun gyina o, bɔɔlafoɔ yi, montwɛn me wɔ bɔɔla bi wɔ. eh, Michaela hɔ nti mekɔ akɔyi na mede abrɛ mo na mode akɔ. Na ɔresesa nneɛma no ama na ɔtam fridge yi a asɛe a ɛsi hɔ dedaada yi, ɔtam kaa ho ɛna ɔde ɛmaa bɔɔlafoɔ no de kɔeɛ. Na wei na maame yi apɔn adwuma anwummerɛ yi waba sɛdeɛ da biara ɔyɛ no no, ɔde sika no ɛrekɔ akɔhyɛ eh, fridge no mu, fridge no a asɛe si hɔ no ɔde kɔ akɔhyɛ mu. Nti ɔkɔeɛ a fridge no ni hɔ. Ɔfo baa soro, ɔresu. Ne kunu pata no, Oh, me yere, na adɛn? Wo maame awu? Ɔse, Daabi. Wo papa awu? Ɔse, Daabi. Na adɛn na wosu sei? Ɔse, Hmm, waku me. Hmm, waku me. Ɔntumi nka asɛm no. Ɔse, ɔbisaa sɛ, Fridge no a ɛsi fam hɔ no, ɛwɔ he? Ɔse, Oh, bɔɔlafoɔ no aba ama me de ama wɔn na wɔn de kɔ. Ei, ɔntumi nka sɛ sika, na sika a na ɛwɔ mu no, na sika no koraa kɔtoo dan ase a, na ɛyɛ. Nso ɛsiane sɛ papa no nnim nnim na ɔnni bi na ɔbisa wo a wompɛ sɛ wode ma no nti hwɛ baabi a wode sika no sie. Woama woatam sika yi ama bɔɔlafoɔ yi mmɛkɔ. Ɛhɔ a papa sɛ mpakyɛ pack wo nneɛma wae. Awaregyaeɛ ara no no. Nti ɛyɛ a na atirimuɔden bi wɔ hɔ a ɛnyɛ wontumi mbɔ wo kunu atirimuɔden. Saa na wo kunu nso wontumi mbɔ wo yere atirimuɔden. Ɛdɛn nti na mowareeɛ? Nti no yɛmbue nneɛma bi so ɛnyɛ saa a Sɛ ɔsono aboa akɛsefoɔ mmienu ko wɔ nwura mu a, asase na ɛhu amane. Ɛyɛ nkwadaa no saa. Nkwadaa no na ɛbɛhu amane. Enti yɛngyae saa nneɛma nneɛma no na mma yɛndwen ɛnnɛ na mmom yɛndwen daakye. Yɛnnim deɛ ɔbɛdi kan awu agya ne yɔnko. Yɛmmɔ mmɔden ara sɛ yɛbɛtena fɛfɛɛfɛ na afei nkwadaa no nso no atumi abɛnɛfete. Yɛnyɛ aboafoɔ kratoɔ no, yɛba a na yɛtoa so. Mate. Na yɛkɔe. Yɛkyeɛ ɔmo boro yɛn kɔtɔn yɛn deɛ kɔto prison. Mada prison 6 months ni. Ɔmo bɛbo saa nipa ewuo no ɛdɔɔso sene ɔmo a ɔmo nya nkwa. Nso ama nti no adwareɛ koraa mendware bi da. Ho nyinaa porɔ. Ɛwiɛ, me nuanom a makɔ Libya ateetee mu, mpanyin se, akyea me mu yɛ sen abebuo nyinaa dɛ. Mewɔ asɛm dɛ bi ma mo. Adwumakuo bi aba a yɛfrɛ wɔn Ghana German Centre for Advisory Centre. Wɔn adwuma titiriw paa baako ne sɛ, Yɛn nuanom a wɔkɔɔ Libya asan aba fie ne wɔn mpo a ɛwɔ anidasoɔ sɛ wɔbɛkɔ Libya no, wɔbɛtwe wɔn adwene abɛsi so sɛ, sɛ wokɔ wɔn sɛnta hɔnom a, mpanyimfoɔ yi de wo bɛfa nteteeɛ mu ama woanya nsaano adwuma ayɔ a nnwuma bi te sɛ agriculture, mechanic, catering, carpentry ɛna nsaano adwuma biara a w'ani gye ho. Ebia woyɛ Ghanani a wode ɔwɔ ama Germany panyin sɛ kuntunu hwane a ne nkyia na ɛkɔ nti no, nea ehia ara ne sɛ wobɛfrɛ sɛnta yi. Wofrɛ wɔn a, afutusɛm bi a ɛwɔ mu biara no, wɔde bɛma wo. Ebia. Wo nso so deɛ, woafiri akwantuo mu aba fie, nanso nneɛma nhyɛɛ da nkɔɔ yie mmaa wo. Ne nyinaa ne sɛ wode w'ani bɛkyerɛ sɛntɛn, wɔbɛboa wo dodo. Ghana German Centre Wobɛhu wɔn wɔ 30 Independence Avenue, Accra. Frɛ wɔn wɔ 0556 75 85 18 anaa 0556 75 85 16. Baatan anaa ɔhwɛni biara a w'abɔfra adesua wo nsɛm yɛ wo adehia no, yɛ aso na tie me yie paa. Jucard Pharmacy adwumakuo a ɔde Kidix Syrup bɛdom yɛn mma a wɔmpɛ aduane a seesei wɔdidi no, wɔmpusu wɔn ho bio. Seesei deɛ, ɛyɛ Branex Syrup. Branex Syrup yɛ memory enhancer na ɛwɔ multivitamins ahodoɔ pii bi te sɛ Omega-3 fatty acid ne glutamic acid, Asempa EPA FM. ne DHA, nso wɔ mu bi. Na saa nnuanennuro wei nyinaa, wokeka bɔ mu a, ɛma abɔfra yɛ mentally sharp, alert, smart, and brilliant. Enti ɔbaatan yie, mmɔfra a wɔkɔ sukuu a wɔntumi nkeka wɔn ho yie no, ma wɔn Branex na wɔbɛyɛ active. Kɔ Lancer Chemist, Osons, Danny Pharma anaa Habmey Pharmacy kɔtɔ Branex anaa drugstore a ɛbɛn wo mu. Ne dodoɔ mu deɛ, kɔ Jucard Pharmacy ɛwɔ Nkran, Okaishie, Drug Lane. Frɛ 0244 560 296. Branex Syrup for brain power. This advertisement has been vetted and approved by the FDA. Asempa FM Asempa FM 94.7. Asempa 94.7 mo somfo Kwaku Amankwah yɛkɔ gye yɛn ahome a yɛaba yɛkɔ gye yɛn kratoɔ ɛyɛ Ghana German Centre for Jobs Migration and Reintegration se bra na fa wo ba a ɔpɛ sɛ ɔsua adwuma biara bra wɔn na wɔn fa no nkɔ nteteɛ mu na wɔn mmoa no saa nso so na wo a wowɔ akwantuo mu apɛ sɛ ɔba fie na akwantuo no afono wo no wo ba a Bɔ mmɔden ara na brɛ wɔn asoɛeɛ, ɛyɛ number 30 Independence Avenue, na wɔmmoa wo na wonnya wo nan so nnyina. Bebree ba fie a na wɔn ani so ayɛ wɔn ntanta. Abusuafoɔ apo wɔn, wɔnni baabi a wɔbɛfa. Adwuma nso so a, wɔnhu baabi a wɔmfa ne tiri mmɔ. Woba a, wɔne wo bɛtumi adi nkɔmmɔ ahwɛ, asɛse wo ahu sɛ ebia adwuma wei bɛtumi aboa wo na kɔsua na fa bɔ wo bra. Saa na ɛteɛ. Yɛmmra studios na yɛne yɛn maame nni nkɔmmɔ. Ɛyɛ Aunty Rebecca, mema wo akwaaba bio. Agya. Na Cologne foɔ soso sɛnde sɛnde ayi ba sɛ ɔmo kyea wo. Kuro baako a sɛ C na yɛde bɛdi kan o sɛ K na yɛde bɛdi kan o ne nyinaa so kɔ Cologne no a. Meda ase bebree. Me baeɛ so meda mo ase sɛ mo sɔ me mu. Ɛyɛ Ghana Union wɔ Cologne mo sɔ me mu yie kama. Me nua ba, yɛnsan nhwɛ saa awaresɛm yi ɛ. Ɛdi yɛn nya. Abusuafoɔ wɔ fie nim sɛ yɛde hyeɛ Kwame ne. Asempa FM. Yɛde hyeɛ ama sɛ waa deɛ ɔmo bɔ bra wɔ hɔ. Deɛ ɛbɛte ara ne sɛ ebia ebia baako afirim na mmom agyapadeɛ a ɔmo anya wɔ hɔ nyinaa no akɔdi aban no nsam ama fie. Sɛdeɛ woka yi bia na makɔ akɔware ahwedeɛmni bi na ɔno na me ne no anya nkrataa. Nsɛ sɛ ka mɛtwa so no sɛdeɛ wokaeɛ no na m'ani akɔka hɔ. Afei wobɛhu ara ne sɛ agyapadeɛ no na asan afirim na me mma a ɛwɔ Ghana koraa so nnya bi. Ɛdeɛn afotuo bio na wobɛsan de ama yɛn nuanom a wɔwɔ amanɔne sɛ wɔbɛ, woyɛ ɔbaa no bi, woaware kuta nkwadaa nson, kyerɛ sɛ experience deɛ wowɔ bi, bɛrima no ɔde bi awɔ w'ani, wo nso de bi awɔ n'ani, but still mote. Gye di sɛ woayɛ adwuma bebree so a nnipa bebree abɛka wɔn asɛm akyerɛ wo ne ɛyi. Afotuo bɛn na wode bɛma yɛn nuanom wɔ saa adeɛ ho sɛ yɛnte saa asɛm yi bio sɛ yɛn nua bi agyapadeɛ ne ne sika sɛdeɛ woka yi. Boy baako sei ɔno deɛ na ɔmo yɛ train na na ɛda dan baako mu. Agya nnamfoɔ wei ba a oh Kwame no bra me yɛnkɔhyɛ me hɔ nom ɛ. Nnipa train no obi akɔyɛ n'adwuma a na ɔba bi obiara de ne sika sie. Sɛ baako deɛ ɛmo a ɔmo akɔtɔ a ɔmo di no kakra kakra no bɔtɔ no ɔde akɔhyɛ aseɛ. Ah! Ɔmo hwehwɛ agya werɛko koraa na nim ɔmo hwehwɛ ɛmo yi ɔmo hwehwɛ ɛyɛ sika yi a ɔmo nhu ɛne ɛyi ah ɔmo nim sɛ ɔmo nua wɔ sika ɔmo hwehwɛ dan mu wɔ biribi a ɔmo anhu afei de ɔmo dii mu no kɔ duru ase a sika yi na ɛhyɛ hɔ yi. Na nipa korɔ no afiri mu Wafiri mu. anaa? Ah okay. Nti seesei no Ɔno nso so a wankyerɛ n'akyiri akwan. Ɛno nso yɛ another point. Wankyerɛ n'akyiri akwan koraa na wɔaka sɛ yɛn nua yi yɛmfa no nyɛ dɛn? Yɛmfa nkɔma n'abusua anaa ne yere bi wɔ fie anaasɛ ne ba bi wɔ fie. Saa pɛsɛmenkominya, me nko ara na mepɛ, Ghanafoɔ, ɛdeɛn na ɛma no ba saa? Oh, medase. Ɛm sɛ nneɛma no bi wɔ hɔ no a, ɛyɛ a na abusuafoɔ no nso ka ho. Obi wɔ hɔ a ɔba na wotie ne nkɔmmɔdie mu a, me, efie membɛkɔ biem. Deɛ yɛayɛ no, Asempa FM. yɛyɛ sei, yɛyɛ sei. Anaasɛ obi wɔ hɔ koraa na ɔwɔ hɔ a, ɔ, bosome bi a ɔde sika ba fie, montɔ asase ma me, monsi dan ma me, monyɛ sei, monyɛ sei. Ɔbɛba na sika no, ne nua bi, ne bra bi, ne ɛɛ, ɔfa bi de sika no aware wɔ asase a ɛnni hɔ, ɛɛ, dan a ɛnni hɔ. Sɛ ɛba no saa no a, na yaw bi aba ne mu. Nti afei ɔnya sika no a, ɔmfa mma fie koraa bio. Na ɛno nso tumi yɛ saa. Wobɛhwɛ no na biribi si a, na sika no akɔ akɔdi baabi basaa. Ɛɛ, mɛsrɛ sɛ, sɛ obi wɔ saa ɛyi nsɛm no anaa amanneɛ no mu a, ɔmfa n'ani nto na ɔngyae. Na afei nso, ayɛ a mmerɛ pii no nso, ayɛ a na ɛyɛ nkratasɛm. Sɛ nipa korɔ no ɔnni nkrataa a, ɛyɛ a na ne nneɛma a ɔbɛ expose, ɔbɛyi adi akyerɛ na ɔbɛka akyerɛ ne nuanom no, ayɛ a na ɛyɛ den. Ɛfiri sɛ, yɛyɛ obi, yɛwɔ obi man so. Nso no, yɛn ho yɛn ho no, ayɛ a na yɛnka bebree saa. Ɛhɛn, mate mu maka, obi koraa ɛkɔ so a na ɛyɛ ne yɔnko ya. Nti ɔnya biribi a na ɔpɛ sɛ ɔde sie ne nua, ɔnya biribi a na ɔpɛ sɛ ɔde sie ne maame, ɔno ara koraa ne maame. Nti no, ɛɛ, mɛsrɛ sɛ ɛdu mmerɛ a ɛsɛ sɛ yɛbuebue nneɛma bi ani so. Mekae sɛ obi wɔ hɔ, sɛdeɛ nti obi de sika kɔhyɛɛ mo ase no, ɔde kɔma obi a ɔwɔ nkrataa. Oh, paapa, maame, wo na wote kurom ha wɔ nkrataa, gye me sika yi to hɔ ma me. Esiane sɛ onim sɛ onni nkrataa nti no, edu mmere a fa ma me a, ɔse deɛ wopɛ yɛ. Kyerɛ sɛ onni baabi akɔ. Saa na ɛteɛ. Wontumi, wo no mu wodwane police. Na ɛbɛyɛ dɛn de w'asɛm akɔma police? Na sɛ nka deɛ bɛkɔ na police abɛgye me sika ama me na ɔde Na m'aba mpakyɛw fie. wode ma no, wode yɛ paper bi to so, Ɛno nso nkrataa nyɛ bi ɛno to nso ne so. asɛm no. Ɛnyɛ asɛm ba ni. Enti na ɛyɛ a na ɛden. Nti yɛn nuanom nso a ɛwɔ nkrataa sɛ yɛbɛboa yɛn nuanom bi kwan bi so no, yɛnhwɛ sɛ ma yɛnsisi because ahomakye sɔre yɛ den, Papa adwuma die. de yɛ no yɛ den. Na obi bɛte n'anim fifire, wonnim n'akyi, kwan a ɛfaa so sɛ abusua bɔɔ bosea bi de ne ba yɛ de kɔɛ. Ebia ɔboaboa sika no de ayɛ nkrataa bi de ayɛ biribi nti na ɔde abrɛ wo. Asempa Nti ne FM. yɛbɛsrɛ sɛ ɛba no saa a, mom yɛmfa yɛn ani nto na yɛntumi ndi nokorɛ mma yɛn nuanom sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn nso wɔbɛbue wɔn koma mu na kyɛn biara wɔbɛtumi ne yɛn adi nkitaho. Ɔno no ka ho. Ɛna sɛ wowɔ hɔ nso a, bue w'ani, fa w'ani to fam. Nyɛ baabiara na yɛkɔ. Sɛ wokɔ aburokyire, Obi ma wo baabi da da ko koraa a, waboa wo. But obi wɔ hɔ a, ɔnya baabi si kakra no a, ɔnnya ataban koraa no, ɔpɛ sɛ ɔtu. Obi wɔ hɔ a, ɔba nnɛ a, ɔkyena ɔpɛ sɛ ɔyɛ te sɛ obi a wabɛtena hɔ 80 years. Ɛnyɛ possible. So wahu? Nti wobɛhu sɛ na ɔprepre, ɔyɛ sɛ keka nnipa ti bom ne adeɛ. Mɛsrɛ sɛ, eh, yɛyɛ ahɔhoɔ ne yɛwɔ obi man so no deɛ, yɛnyɛ bɔkɔɔ na yɛma yɛn ani mbra fam. Afei nso, ɛtɔda bi nso a, na ɛwɔ baabi a wobɛkɔ. Adamfo a wode wo ho bɛbɔ no. Kyerɛ sɛ akɔyɛ sɛ aburokyire no akɔyɛ baabi a wobɛkɔ akɔdua no. Sa. Ɛno na ɛbɛkyerɛ wo future. Sa na ɛteɛ. Right. Ɔno nso ɛ ɛ papapapapa. Kyerɛ sɛ akɔyɛ sɛ aburo a wodua no, sɛ wo ɛkɔtɔ botan so a, ɛmfifi da. Saa na Na ɛteɛ. mmom ɛkɔnya anwea kamakama na ɛkɔhyɛ hɔ kama a, ɛbɛfifi kama. Na ɛ Kyerɛ sɛ aba ɛgyina baabi a bebree. wobɛkɔ akɔsi. Sa sa Ɛnyɛ wo sa maame ne wo sa. papa koraa nso so. Dabi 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 dabi. Obi tumi Adamfo. kɔsi ne papa ne ne maame so koraa, ɛnyɛ yie. Ɛ Ɛ naawɔtwe ɛtɔ. yɛbɛ yɛbɛtwa no ato abɔnten. Ɔse ne obi kɔ akɔsi ne nua paa hɔ. Ɔbɛkɔ akɔyɛ nneɛma bi a ɛbɛha adwene, yɛbɛka no asi abɔnten. Wahu? Ɛhɔ no, ɛnte sɛ Ghana ha, obi bɛtumi abue ne pon ama wo koraa sɛ bɛtena mu saa. Nti obi dom wo saa no a, brɛ wo ho ase. Obi wɔ hɔ a, ɔse, oh, meyɛ master, meyɛ madam, meyɛ sei ɛwɔ ha. Nti wakɔ no, wode wo madam ne wo master nso rekɔ akɔyɛ wɔ hɔ saa. Minister bi a ɔbaeɛ na ɔda akonnwa mu. Na ɔda akonnwa mu for the whole 2 weeks na ɔba holidays na ɔbɛda akonnwa mu. But Ɛso sɛ ɔsɛ ɔkɔda hotel. Ba ɔduru hɔ no ɔyi ne ministry ɛyi ne nyinaa to nkyɛn ɛbɛda akonnwa mu kama. Ɔbɛduru ne Ghana ɔdi ne post. Ahobraseɛ na ahobraseɛ nti no ɔno no nso yɛmfa nto yɛ kotodwe mu na yɛhu sɛ sɛ wobrɛ wo ho ase a koraa na Nyame ɛma wo so nti nneɛma no bi wɔ hɔ a. Na woyɛ ɔbaa nti mɛbusa wo sɛ yɛ a na ɛnam sɛ tumi no a yɛse mo ne na ɛdi kan ansa na mmɔfra no na ɛdi kan na aba mmaa na aba mmoa na aba mmarima nti mo atake advantage mo nso mo ka ho bi na ɛyɛ a na mmarima no yɛkɔ saa nsɔhwɛ no mu ɛno yɛ nokorɛ? Ɛyɛ two Wobɛka ne sɛ? percent, 2% Ɛyɛ ɛwɔ 2%. baabi ha ɛyɛ 2% ɔ ɔ ɔbarima no yɛ responsible na sɛ ɛɛ ɛɛ ɔyɛ ne nneɛma pɛpɛɛpɛ a ɛmma saa ɔbaa bi wɔ sɛ obi wɔ yafunu bi wɔ hɔ a ɔyɛ yafunu bɔne onim sɛ ɛma saa yafunu bi wɔ hɔ na na ɔbaa bi wɔ hɔ na woyɛ dɛn bɛrima no wotwa wo ti to hɔ koraa no a ɛnyɛ ne fɛ nti no ɔbɛyɛ wa yakayaka de saa ɔno no wɔ hɔ sɛ ɔbaa no ɛna wawo ɛhɔ no sɛ wowo a akwadaa no din koraa wɔ ɔbaa no din mu deɛ ɛdi kan sɛ mo nware a. Sɛ ti na Yɛse yɛ mma yɛ mma mmarima no bebree din yɛ mmaa deɛ mu. Ae nti no sɛ wo wie a na wo wo kɔ anim wie na sɛ papa no pɛ sɛ ɔba a na kyerɛ sɛ papa no abɛyi n'anim na afei akyire no wobɛtumi akɔ sesa din no saa ne teɛ nti no ɔno deɛ ɛɛ mmra mmra wɔ ho a wobɛtumi asesa no ɛberɛ ne aberɛ nyinaa saa ne teɛ. Yɛda ase bebree na deɛ ɛtɔ so bio ɛɛ sɛdeɛ yɛka sɛ sika koraa no a na wɔde asie baako de asie ne yɔnko. Wei nyɛ baakofoɔ, baako de asie ne yɔnko. Afei bɛduru baabi no, biribi atoyerɛnkyɛm no ba a, ɔbaa no nnim baabi a ne hokafoɔ no nɔɔma wɔ anaasɛ ɔbarima no nnim baabi a ne hokafoɔ nɔɔma no wɔ na akɔfa nsɛm bebree. Awofoɔ nso sɛ wɔwɔ Ghana, afotuo bɛn na wode bɛma wɔn de ama wɔn mma nom a wɔwɔ aburokyire for awareɛ? Because obi wɔ hɔ a ɔte ha, ne maame na ɛtu no fo, ɔna ɛkyerɛ no sɛ ɔnware Sa, wɔ hɔ nom. sa, Ɛno sa. nso dɛn na wobɛka? Ɛnna mɛka kyerɛ awofo no sɛ wɔngyae saa adeɛ no. Ɛmboa yɛn, ɛmboa obiara. Ɛmboa nkwadaa a ɛbɛba mu. Me maame se. Wo maame se. Me papa se. Me papa se. Ɛne sɛ, sɛ nneɛma, wohu, ɛyɛ a Asempa na FM. yɛn ara nso ka ho, yɛ portray nneɛma no bi kyerɛ awofo no sɛ ɛhɔ deɛ ɛyɛ, ɛhɔ deɛ, nso ɛnyɛ bɛtɛɛ Ɛnyɛ saa. bɛtɛɛ saa. Ɛnyɛ bɛtɛɛ saa. Na ne nyinaa no nso gyina mmarima bebree no a ɛbɛware mmaa no. Sɛ bi wɔbɛyɛ adwuma ara bɛyɛ 6 months, one year, wode abrɛ ɔbaa yi. Wɔbɛyɛ adwuma ara bɛyɛ 2 years, wode abrɛ ɔbaa yi. Nti ɔbaa no ba hɔ a, ɔfeel sɛ sɛdeɛ na wɔte ha no a na wode sika no brɛ no bebree no akɛseɛ akɛseɛ no, na ɔfeel sɛ saa ara na ɛteɛ. Nso ɔbɛba no ɔbɛhu sɛ ei, na me kunu koraa no ɔbaeɛ a ebia wabɛ hire self contained ama me three bedrooms. Mosque. But ɛhɔ no deɛ ɛyɛ one room pɛ na ɔte mu ne ade no, wobɛhwɛ na ɔbaa no anifere na afei deɛ ɔrehwɛ nkyɛnkyɛn ne adeɛ. Nti no abusuafoɔ a ɛyɛ a ɛba awareɛ mu de wɔn hwene ba nwareɛ mu bebree no, yɛbɛsrɛ sɛ aburukyire awareɛ no ɛyɛ nsɛm bebree, ɛmu ɛden nti no yɛn maame nom no kakra bi a wɔbɛtumi de abrɛ wo no yɛ dinn na bɔ mpaeɛ ɛfata wɔn akyi. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nteaseɛ bɛyɛ adwuma na biribiara akɔ so yie. Yɛnhwɛ na atiefoɔ nso so a wɔtie kakra yi, wɔn nso wɔ biribi ka na wɔn ama yɛahu. 030 221 6545, 030 221 6546. Wo nso wobɛtumi afrɛ na woakyerɛ w'adwene. Eh, Hello. Hello, Pacho, wa wɔ so din ne baabi akasa firi? Ah, agya ni mo ni mi kasa firi ɔfa nkɔkɔre a. Agya ni mo yɛ tie. Ee, ɔfa baabi anyo yo. Baabi anyo yi. Ɛyɛ asɛm o. Eh, bɛdɛ, ya meka ne sɛ, na mo ka bɛrima no ne ɔbaa ne sika no sie no. Sika deɛ ɛyɛ ana ɛyɛ anibere. Nti no, mede tumi deɛ nka saa de no de nka ɛnyɛ avoid koraa. Ɔbaa no nhyɛ ne sika, bɛrima no nhyɛ ne sika. Ɔhu sɛ atan sɛ ɔbaa ne bɛrima ware a, na ɔbaa no afa bɛrima no din de aka ne din ho na wɔde akɔyɛ nkrataa. Ɛnde sɛ wɔn gyaa awareɛ no a, kyerɛ sɛ wakɔyi ne din no afiri so o. Nti wayi din no afiri so no, agyapadeɛ no ɛwɔ sɛ ɔne ɔbaa no kyɛ. Eh? Ɔhu sɛ ade bi wɔ a, ɛbɛkɔ atia wo o. Ɛde tumi deɛ ɛnka separation no, mede mo ware a, obi amfa ne din ɛnyɛ ne nkrataa. Na ɛnyɛ yi na bɛrima no din kɔka ɔbaa no din ho na seesei a awaregyaeɛ kɔba sei paa a, ɛbɛyɛ nsɛm bebree. Dabi, sɛ dɛ, ɛnde dɛ, mogyae a, ɛnyɛ nsɛm bebree. Sɛ awaregyaeɛ no ba a, ɛnde dɛ, yɛnim sɛ ɛyɛ awarefoɔ nti, nnoɔma na mokyɛ a, mobɛkyɛ. Ɛna sɛ baako nso na afiri mu a, nnoɔma no bɛkɔ baako hɔ. But wei deɛ, wɔte sɛ awarefoɔ, but wɔn din nni nkrataa so sɛ wɔaware wɔ aburokyire hɔ. Enti barima no firi mu a, ɔbaa no ho akyere no. Ɔbaa no nso so firi mu a, barima no ho akyere no because agyapadeɛ no, buroni no ɔmfa mma wo. Ɔnim sɛ ɛnyɛ ɔyere no no, ɛnyɛ wo busuani no no, ɔnim sɛ w'adamfo no no kɛkɛ. Yoo, agya nim o, obi nso nkyɛ n'adwene. Bye bye. Yɛsi bi yɛmfa yɛ sika mu 0302216545 anaa 0302216546 ɔfrɛfo odin baabi akasa firi. Akonta so. Yes sir. Akonta wakɔla champan ni o akonta. Champan yehu akyɛ yɛtie o. Ah mabɔko ɛfa kyɛ me. Akonta wohwɛ nsɛm a ɛnɛ ma mo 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 di ho dwuma no akonta. Me no ɛdu me bi a sɛbi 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 ɛɛ Ghanafo no soatra ne nneɛma bi dɔɔso. Ɛɛ Akonta Africa ha no adwene a ɛwɔ yɛ tirim no ɛnyɛ ne na sɛbi aborɔfo no ɛwɔ wɔn tirim no o. Mpɛ buroni ware a wɔn kɔ sensan krataa sɛnea ɛbɛyɛ a obi nsisi obi daakye owu asɛm nti. Akonta yɛ Ghanafo mma yɛ Africa mma yɛ ne wɔn te a Akonta ɔbaa no wonya ware no wie a wonni twe mprɛ so nsuban woware no wie no ne suban kyɛngyi. Akonta, Nnɛ mmaa a wɔaba wɔ Nkran, nnɛ Nkran, me deɛ menka no Accra ha, mmaa a yɛne wɔn te wɔ Nkran ha no, Akonta, wɔn no, aware na ɔba no, ɛnyɛ sɛ ɔba for sɛ bia daakye yɛbɛbɔ bra yɛ yie o, Akonta, ɔba for purpose nti na ɔba, Akonta, wote radio so a wokasa ne adeɛ yi, obiara, nnipa a ɛtie wo nyinaa nim sɛ wowɔ sika anaa biribi wɔ ho, nti obiara nya anka ne kunu na ɛyɛ Akonta Joe. Ɔ, mmaa na wɔaba no, nti a, Asempa aware FM. puhyɛ wɔn ma sɛ, Oh, mmarima no so, mmarima, mmarima no so saa, o kaa no Oh, kuna kɔ, Akonta, ɔbaa wei okuta kaa wei yɛ me yere, oh gyae. Mmarima yɛ saa Akonta mpakyɛw o, mmarima yɛ saa, mmarima pɛ wo bɔ ɔwɔ sika ba Akonta, ɛnyɛ easy sɛ sɛ bɛrima wo ni bi paa a wobɛkɔ akɔgyina ɔbaa ɔwɔ sika anim sɛ wokɔ si ne pɛ, wo koraa atare a wohyɛ ne wohwɛ ɔbaa de wa wayɛ n'ani akyi ne nea ɔde ogyina hɔ a, Akonta wontumi ntɛm ti saa ɔbaa no, Yɛda ase. come on, ɛnso ohia ne ba baa o, ɔno ɔpɛ sika ne ba bɛrima na aware, ɔkɔnya nso ɔkɔnya wie pɛ. Na kyerɛ sɛ nsɛm a ɛnsɛ mfata nti me deɛ mesrɛ aburokyirefoɔ no wɔn kɔdu aburokyire hɔ nom a sɛbi sɛ mo nware sɛ mpra so na mo to sɛ mo nya bi pɛ sa ɛnyɛ by force mo ntumi nyɛ wɔ aburokyire a mo mmra Ghana na mo mɛyɛ Ghana adeɛ bi engagement nyɛ adeɛ bi sɛbi mmaa no nya aware mo wie nso amasa na wɔn atete wo saa wokɔ wu Ghana na wafa agyapadeɛ no Na nti dɛ mesrɛ na mmaa dɛ no mmra ɔbaa Ghana no wu a ɔso wɔn nfa engagement kyatae ɛda ase bebree 0302216545 anaa 0302216546 na ɔso kyerɛ w'adwene ɛɛ Facebook soso mo a mode mo adwene kyerɛ no bi aba ni ɛɛ PSA Pomo say again some of our husbands spend too much money on their nieces and their ɛno nso so na some nso na yɛhwɛ yɛ wɔ faase no so ɛno nso so yɛ asɛm. Hwɛ mpakyɛ maame ka asɛm ketewa bi. Right. Ɛne sɛ eh, maame bi baa me nkyɛn na ɔbɛka kyerɛ me sɛ afei na maware me kunu foforɔ na maba na ma ɔse eh, bosome so a mentɔ aduane ɔno nso bɛtua dan ka na saa na moyɛ no wɔ ha na most of the times ayɛ saa na ɛhɛn yɛ wei na menyɛ wei na meka kyerɛ no sɛ ka kyerɛ wo kunu no sɛ sɛ ɔkyena ɔyare kɔda hospital a Hwan na ɛbɛtua dan no ka? Ɔkyena, na sɛ ɔnni hɔ na watu kwan, na sɛ biribi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ ɔyɛ na ɔnni hɔ, wantumi anyɛ, n'adwuma bi asɛe ne adeɛ a, hwan na ɛbɛkɔ so ayɛ saa adeɛ no? Mpene. Ka kyerɛ wo kunu sɛ, sɛ one cedi na ɔnya a, anaa €1 na ɔnya a, bosome so a, ɔmfa ne paper mmɛkyerɛ wo, €1. Wo nso wokɔ adwuma na woba na wo deɛ yɛ 50 pesewas a, momfa mmom. Na sɛ ɛnyɛ adwuma no nyinaa na yɛtua ka a yɛde receipt do anaasɛ pay slip no ba? Ɛgye sɛ ɛyɛ adwu, efie adwuma. Ɛna meka yi. Ɛhɛn, nti Nti saa no obetumi. obedi nokorɛ, dabi, obedi nokorɛ, agye sɛ bɛrima no di Ah, nokorɛ kyerɛ. oduru, oduru Bahnhof a na ɔgye beer baako ni ɛyɛ ɔmfa ne nyinaa mma wo. Ɔno deɛ sɛ, dabi, ɔno deɛ woanom deɛ waa woadidi anyɛ hwee, ɛnneɛ wodi deɛ wobɛtumi adi. But wode ba a, yɛyi baako, oh, me maame deɛ 100, me pap, me nso, wo nso me maame deɛ 100, me yɛn nuanom sukuu seesei, yɛ, wakyɛ no pɛpɛɛpɛ, deɛ aka no, yɛmfa nsie. Na ebia yɛwo a anaasɛ yɛmfa mma yɛn ba no. Ɛyɛ ɛba no saa no a, ayɛ a na ɔhaw no nnim bebree. Wo maame a wote ha, wonim sɛ bosome biara no, wo mpo wonya fi w'ase hɔ. Wote aseɛ? Ɛhɛn. Sɛ me na kakra wɔ me nsam a, mede kɔma me kunu maame. Me kunu nso kakra ba ne nsam a, ɔde kɔma me ne yere dɛn maame. Nti ɛyɛ saa no a, ɛma abusua no dɔ awareɛ no. Even koraa sɛ bɛrima koraa wonya aboterɛ koraa hwɛ ɔbaa no, ɔbɛhwɛ wo maame koraa sene wo ne ne Saa na maame. ɛteɛ. Saa na Nti ɛteɛ. both sides no. Ɛyɛ nteaseɛ, Nteaseɛ ɛne nteaseɛ, saa. Yɛnkɔ eh, Solomon se ɔrehwɛ yɛn all the way eh, Mavia, me ankasa me ba eh, Yafosu ɛte sɛn ɔwɔ Hamburg, okay eh, Akonta Joe, I'm watching you live from US eh, and, and um, ɔse dɛn? It's 100% right Ghanaians we are selfish and jealous okay Doche no abio ɔse the lady is too much I salute her God bless her obi so ɔ salute wo Thank you, paa thank you wakasa sir, thank you. eh, our ladies are not ready to be married and have a better life when they they need is makeup creams de mhm so obi so de aba o mo koraa mo kɔ wura shop a Make up ne nnoɔma a mo hair do ne ayi a mode bɛba koraa no ɛno nso so de ka ba fie. Bɛrima no kɔka na ada no ntɔkwa. Dabi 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 sɛ bɛrima no nso sɛ wo ne me nenam na sɛ ɛɛ deɛ meteɛ no wohwɛ ne saa na sɛ wopɛ me saa a menkɔ nkɔyɛ make up. Me ne wo nam na wohwɛ ɔbaa a watwa me ho a wayɛ make up ayi kyenkyene a sɛdeɛ na ɛkyerɛ sɛ me nso ɛsɛ sɛ mekɔyɛ na me meet wo need anaa meboa ɛhɛn nti no ɛno deɛ me me ne no nyɛ ayi meyɛyɛ Ahoɔfɛ no yɛyɛ de ama mo. Ɛno nso nkyerɛ sɛ yɛnyɛ no mmoro so. Nti na mmaa no a yɛpenti anim bebree no na Last ɛde question ne a wode bɛsɔre. Mpakyɛw. Yɛba Ghana yɛn mmarima no yɛba Ghana na yɛba a na mo accuse yɛ sɛ yɛabɛfa mmaa wɔ ha. Yɛnyɛɛ koraa na mode hyɛɛ nti ɛbɛduru hɔ nom a na moamoa sika no so ɛno nso ɛte sɛn? Ɛnokorɛ moba ha no a monhwɛ mo anim tenee. Woyɛ sure? Moba ha no a Mo ba abɛgye mo ani, mo ba abɛyɛ nneɛma. Anigye Ɛna deɛ yɛgye. Tie, ade no akɔ akɔyɛ sɛ Ghanafoɔ mmaa no nso ayɛ krado wɔ ha sei. Wote aseɛ? Nti wo ba no na sɛ woanhwɛ wo ho so yie a, na wo nso deɛ gye sɛ on the go, ɔmbɛgye. Wote aseɛ? Oh, dabi, ne yɛn nya deɛ ɛbɛyɛ bɛyɛ saa, but yɛ yɛn na yɛkura yɛ yɛyɛ clean no kura yɛba kura mo nyi ni. Dabi, mi mo deɛ a na me gye di. Wogye di, ba bebree ne ngye nni. Ɛɛ, ɛwɔ wɔn suban, sɛdeɛ mo si teɛ ne sɛdeɛ mo si yɛ. Mo ba a, mo telefon yɛ so mu koraa na mo mofa dwane afi yɛn nsam. Wote ase? Ɛno nso yɛ asɛm. Ntɔkwa no bi nie. Ɛna separation ne ba no. By the way, eti yɛn nua Rɛko eh, na kɛsɛ ka ɔsa ba ahoma no so. Na mentumi hu deɛ nti a this hour no duru hɔ nom a na phone lines no ɛyɛ yi saa. But uh, technicians no are letting me say we know what to do next time. But the wɔm bi a na Rɛko ka kyerɛ me sɛ awareɛ no koraa no ɛmu mmiɛnsa wɔ hɔ nom. Wobɛtumi ne ɔbaa no ayɛ sɛ separation but nkoraa no din wɔ wo bɛrima no din mu. Nti saa no bɛrima no nni hɔ koraa no a, ɔwu a nkoraa no bɛnya wɔn deɛ fine. Ɛna bio nso so no mobɛtumi akɔ sɛ moyɛ partners but monwaree. Nti no nso saa no nkoraa no biribi ba a ebi bɛfiri mu aba. Ɛna deɛ moayɛ ready sɛ moyɛ partners afei deɛ moaware aware kronkron no, ɛnna afei deɛ ɔbaa no benefit no ɛbɛka ma ne ba no deɛ no ama no ayɛ kronkron. Eti no, seesei yɛn nuanom a motie yɛn, at least sɛ awareɛ no na wɔmpɛ sɛ ɔne no bɛware ne ayi koraa no a, monkɔ partnership no bi anaasɛ monkɔ separation no bi na nkoraa no din ne ayi mmra both sides no, na sɛ biribi si a nkoraa no anyɛ mmɔbɔ. Sɛdeɛ wɔkaeɛ no, asono mmienu ko wɔ kwaeɛ mu a, nsensan no ne nnua nketewa no a ɛwɔ hɔ no na ɛdi abede. Yɛda mo ase, aha na yɛde mo bɛsi. Marfo kyerɛ me Sylvester Osako Ntajoe. This is. Hallmark of wife marri eh, material. Oh, maame. Waware nka mede ne ma why? Kan sɛ meyɛ born seven why? Eh, kyɛ sɛ Mother of seven. Eh, eh, no deɛ nka nka ho. Ka ho paa. Dabi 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 dabi. Mewɔ kunu paa. Kunu deɛ ɔwɔ bi na sɛ Wonni kunu na wɔ nkwadaa seven na sɛ n'ani gye ho a kɛ no ara no. Oh, dabi enye But yie. deɛ ɛwɔ mu ne sɛ wo mmom na ɔse n'ani bi a na nkwadaa no deɛ wayi n'ani. Oh, Ɛno dabi enye saa nso yie. so no wo yɛbɛpam wo ntɛm. Yɛde bɛsi ha, obi nni mu a obi kyerɛ dwumadie na aduru so. Doctor Boamah ne ne dɔm na ɛrebɛtoa so. Obi nni mu a obi kyerɛ. Nnawɔtweɛ sɛ nnɛ Nyame yɛ adom a Yɛde awaresɛm sei ara na ɛbɛsan atoa so. Abrokyire awareɛ no part one na yɛayɛ no. Part two bɛsan aba next week Nyame yɛ adom a. Ɛno yɛ ɔbaa a